Okohene SN no say no pre kan so okogina ho miaba na okọ ATM Aye was here sa to adwumadie so Zo akwa aba no medie no ose yeto aso ATM ye akwadwo a enye yie o se adwumadie nya akwadwo se nya akwadwo a bia be tiake Zo wa wudi sa akwadwo nti wontumi ma ye kase ye mra ye beto aso aye esanse ye ntimi nye nto wo se ye Zo wa akwadwo nti wonti ma na die e beto aso na ye adwuma no ATM me de tene se Zo sempi wo ho aye de ma committee ase abusa registrar no wo so obekinkan de ewie ni de enwie eche ye Zo registrar no tu was in sem bebre ho a odi ma committee asantema de enko a asantema die no odi ma committee bi ewie nyina na e ma registrar kwan no akinka na ye hwe ko ni nyina afi ho Zo ka wie ni ewie a na e no kwankra be fo so a e be yiri nyina afiri ho ewie no so a wo se ye nhyehyɛ asantema mbrebe na wo se ehia Zo ewie no so a o se ye hye asantema emre ben ene wo se ehia Zo amani be kane ane esu ya wota dem adaduanan no Zo na ye nchidwo na nanan mu besoye Zo enu na so ya wo be so ya wotena dem de biana no na ye so ya nchidwo ni nyina wo say ba ntizi ye yu kra wota dem ane adaduanan no be ka da kopem sa nchidwo be ba Zo o se sa ade ne samba ye yu kra no a wo betena wa ma de biana na ba ansa na wonya kwa ba biso ATM ye na nchidwo a Zo broni ka se adaduanan 42 days adaduanan no na Zo na ya saba se ye ni nchidwo ne ya se oni ka se 42 days na se na abianan nyinu no ene beso ama wonya kwa ba biso Zo ATM ensam so na wo se ehunu se de be si ahyehyɛ Zo so yes mo se ehunu kwankra be fo so a ye be hyehye Zo my standing committee ati so agu Zo Santema standing committee ati no enya adwuma enya adwuma ATM ye adwuma kan sempi wo bunu ahafo ne bunu ni nyina ke behwe aka na ye Zo enya adwuma nkan sem bebre wo pono afo ase ekura kuma nyina asantema mu ase sese ya yes ya pe asem sura asem yentimi nka asem so ko ese ni pan bebre pa asem enso mu sura asem yentimi nka ATM yentimi nka Zo nka asem biara na so otimi osi yetimi hihye se de be ya bunu ho sempi koso wo ho a bunu isensempi koso wo ho Zo ya ye hu se ehu yentimi nka Zo o se yetimi kan hye we yetimi aka ofa pono ensem bebre ekoso ha o se yetimi edi hu ATM edi enti na mema me wotia na ye mo amo ho ma nipa ba kwa se memi ehurahura mu nyina ma moja Zo ene ntine mema wa ni mo nyamfo mema ni mo nyamfo ni mdiefo mema pa wa se bebre utu ani a mema nko a kese enso ade ntine wo se meni pa ba ko miensa bi etunu na Zo na ya so a oze otumfo na me kwa me ne asantema me bo Zo Zo yeso ani e wuru nyina ku ewura so na otumfo da bi ye nya ne sa standing committee yet se bibia wo se ba asantema anim ana de ekoso wo bruno is azanti a chehefa ye ma ye hwe na omu aka ansakra na abeduru ha Zo santima sani committee ya tin se asebi e baba bi efiri babia no ye behwe ni aso ne so ansa na de baba tu ni ATM na kanye ya te anya adwuma Zo no anya adwuma edi nsam no broso ana ebro nti se obeti amanten na ni kro court judge e de abu amanten na se ye hunahuna no ho a yete ya mi se mete na ebeka obi anu a wo Zo amanti ne o kunu kro court bia abu ama aso bi ho a wo hunahuna no ni etimi ka ho sampa ya di asem court abua yete ya obi anu wo peso wo ka me nkwa na me za ankoka Zo sampa etia edi asem ye nara ya kan se wanse ne iwed na no to so aso amonti me ko obi aka ho bi emre amane ne mra nyina so wo yafa Zo bra amane ne mra nyina yafa ene wo Zo inchira Zo ni nyina so Supreme Court di se media Zo ye di su akwa go to Supreme Court ye di abua se something na ne dia Zo eden no obi tu koye divisional council de inchira ohimfo fro koso Zo then obi fa chile kwa divisional council akofo ohimfo
na yɛ de aba national authority yɛ de aka Bro Regional House of Chiefs Divisional Council. John. Na ọmọtìmí di aba abẹ́jú National House of Chiefs. Ama yɛ research committee wɔ hɔ. Nsọmọtìmí ahwɛ ama saa de yɛ nyɛ mfiri mu. Ayɛ akɔ ababisi. Na yɛ Divisional Council na yɛ de obi din akɔhyɛ to ɔne nkyerɛ ahen. Ne akɔ Divisional Council ne Divisional akɔ akɔhyɛ sɛ nkyerɛ ahen. Nneɛma no bi wɔ hɔ a ɔnte ase. Nneɛma bi ɛkɔ so hɔ a ɛnyɛ ntiase bi adi. Nti sɛ mo ame anye yɛn ho na mo gyae na me nkwa na santen a ɛna ɛna kyerɛ sɛ yɛsa me ho sɛ ɛpɛdeɛ. John. Sɛ me yɛwura waka pɛn ɔsɛ ti mu bio sɛ ba no siesie gya ama no nko ade a ɛne atwa ne ho ahyia no na yɛwɔ ase ɛyɛ. Obi ampɛ so ɔbɛka asɛm ame yɛbɔ ndi so ɔno na ɛyɛ. John. Obiara ne ɔpɛ so bɛka asɛm ne abɔ ndi sɛ wei ɛna ɛka sɛ wei ɛna ɛyɛ si. Na yɛ nananom tete wɔn kɔɔko no santen kɔ so obi gye ba no ho sɛ meme kɔɔko ama santen. John. Nananom kɔɔko tete nkɔɔsa no nananom bebree yɛn wɔ ase yɛn nananom o etimi gye ma yɛn ho sɛ yɛkɔ ne afɔsa ama santen. Ne de yɛn tie de otumfoɔ bɛka. Ne de gya ne nyinaa gu hɔ sɛ yɛtie santen ne bɛka. Tweba akɔdua kaa so ɔde ne ho bɔ afɔdeɛ ɔkaa so wɔtie de otumfoɔ bɛka. John. Akɔdua kumawo ne ho bɔ afɔdeɛ no anka sɛ wɔtena ase atie de santen bɛka. Bɔnse kofoɔ kaa so wɔhwɛn. John. Yasantoa kaa so wɔhwɛn. John. Adan. Na aduru baabi a na deɛ mmarima nyinaa yasantoa nyɛ gye sɛ nkɔfa mmarima nyinaa yɛ mmaa ɛnɛ. John. Adan. Ɛno na akɔba sɛ esi ama nsɛmfunu ne nneɛma ɛkɔ so saa. Tumfoɔ sɛ saa nneɛma akɔba no ɛna ayɛ ama ɛnɛ nsɛm a ɛba ɛmfɔta nyinaa ɛnya kwan ɛba. John. Maame yɛ ante yɛn ho ahyehyɛ ne yie a saa na bɛba. Tumfoɔ futuo no ɔde ma yɛ mumia nkyene yɛn ho ne nhyehyɛ ne yie yɛanyɛ saa deɛ a saa ɛne bɛba. Woni akorɔ na yɛsɛ yɛyɛ standing committee. John. Ɔsɛ yɛtumi yi nipa ɛma wɔn form committee no na afei cases ɛkɔ sɛ sampa sɛ yɛde abɛto wɔn anim ne ahwɛ ne yɛdi akyire minister wɔn na wɔsɛ yɛkɔ a ne yɛkɔ ɔma wɔn na wɔsɛ yɛkɔ a ne yɛkɔ ne yɛn wɔsɛ representative Asantuma council ɛfa bono ne ahafo nyinaa ka ho ne aba. John. Asantuma standing committee na ɔsɛ yɛhwɛ ne yɛte yɛyi nipa nananom ɛkɔ so ne yɛhyɛ mu kena ne sɛ asɛm bi efiri baabi ɛba no ne yɛde aba abɛto wɔn anim na wɔn ahwɛ sɛ deɛ ɔsɛ aban mu nipa ɔsɛ wɔn a wɔsɛ yɛhyia no a yɛhyia no ne ahwɛ ne aka ho asɛm yɛwie yɛde ba abɛto ewie. Ɛti saa deɛ a na ɛsan sɛ yɛntumi ankam yɛn ho sɛ obi te bono hɔ a na ɔno aha na ɔsom ɛdeɛ ne wɔn na bɛtumi asi ne kwan asɛm wɔn ma. Ɔsɛ yɛhwɛ ne nyinaa so obi te bono east aha sɛ ɛna ɔsɛ ɔsom ne so ha na ɔsɛ ɔsom a ɛdeɛ ɛna ɔsɛ tumi si ne kwan ɛma ne na. Wɔn nyinaa ha na mo wɔ ɛnɛ Kwame Nkrumah ayɛ region no nso wankasa wato ho yɛne yɛn mɛsrɛ ɔsɛ bra wo a woso wɔ matena ɔbaa bi yɛnhia mo deɛ ɔbɛba nso mema akɔ ama ɔnsi ne kwan. Ayi asante nyinaa ne asantema ɛna akɔkoduro no sɛ woso wɔ mma yɛmma ha na mmom ɔsɛ obi a ɔsɛ ɔtom ɔbɛso no ɔba kwan yɛma no kwan ɔba no ɔbɛso na obiara ne bɔ ɔno a na wɔso ɔba no kwan yɛne si ama obiara kwan ma ɔsi no kwan ni sɛ obiara nya kwan na ɔsi ne kwan obiara ɔsɛ ɔtumi ba na ɔbɛso. Nti ɛde amane ne yɛnya a yɛnti asante nko a yɛde yɛhia mu nanso obiara ni wɔ a wɔboa me ame ako na mogya abɔ me so. Sɛ ne ba ma asante yɛhia mu a na obiara ɛmmoa yɛwura ama ɛgya biribiara ɛde abɔ no so. Ɛno ne ade a mepɛ sɛ mo nyinaa mo hu. Na yɛwura ɔsɛ ɔpɛ sɛ nyinaa yɛhu. Ɔmo ame ankeka yɛn ho ne anyɛ ne yie deɛ ɛnɛ na assembly kura hia sɛ yɛbɛba ha. Nka ne nkeka yɛn ho ne nta yɛwura akyi ne ntumi nyɛ nyanyɛ saa deɛ na Asantuma council no a yɛbɛhyia no na sɛ ɛnɛ ɛto mfa so ɛnɛ ɛnso Ghana mmara mu constitution no Supreme Court nyinaa gye atum sɛ ɛno ne institution ɛwɔ Asantuma ma ɛto sene biribiara. Nso Ghana mmara agye tum constitution o agye tum sɛ Asantuma council no ɛna wɔkan ɛwɔ Asantuma ma. Asantuma ma nyina. Enti menhunu deɛ nti a yɛntumi mfa nyɛ adwuma ma. Deɛ paa ne si ho kwan nti yɛntumi mfa nyɛ adwuma. Enti ɛno na meka kyerɛ mu nananom sɛ yɛdi kan ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ayi no standing committee no na nsɛm a ɛwɔ amaama so ahafo deɛ ɛwɔ hɔ ɛbono deɛ ɛwɔ hɔ bono is deɛ ɛwɔ hɔ Asantuma ma Asante Akyem
yɛde kɔto ne mu ne yɛhwehwɛ mu delegation na sɛ yɛ minister bi na esi kwan yɛkɔ no hɔ kɔka kyerɛ no sɛ president yɛkɔ no hɔ kɔka kyerɛ no na yɛnyinaa yɛka wia na yɛtie wɔ mu nso ano asɛm na afei yɛhu sɛ sɛ deɛ nyɛ no kɔ national house of chiefs wɔsɛ yɛde to wɔ mu anim sɛ sɛ na adeɛ no teɛ sɛ asantema study committee no sɛ siti biara no ɔsɛ asɛ bi firi sante akyɛm firi sɛ kyerɛ firi bron is firi bron firi afo baabi firi biara no ɔsɛ de to wɔ mu anim ɔyɛ to wɔ mu anim ɔsɛ mu tumi hwehwɛ mu sɛ hia sɛ minister bi kwa na du nsafrɛ no a bɛto nsafrɛ no hia sɛ delegation bi na ɛkɔ a ɔsɛ di delegation kɔ no yɛkɔhwɛ no korakora biribiara ɛtumi ani nyinaa wie a yɛbɔ yɛwura na adɛn ne sampa wɔhoɔ wɔsɔ yɛwie yɛde akɔ court wɔkyerɛ me yɛbua ne fam wɔkɔ ne kurom a na regional minister bi atwerɛ sɛ security yɛ ma no kwan deɛ ɔnyɛ hene deɛ ama no kwan ma ɔno nam ana sampa asɛm aba yɛbua wie akɔ court so akua ɔkɔ ama register no national institution register ɛtie paa na esi no kwan ama ɔkɔ no kurom a regional minister bi timi ka sɛ wokɔ a yɛntimi ma ɔmo ba ntimi ma nkɔ na deɛ ɔnyɛ hene no afa kuro no afa na deɛ ɔnyɛ hene no mmom no afa kuro no akɔ Ministerfoɔ ka ho. Ministerfoɔ ka ho. Ɛna polisi panyin a wɔwɔ regional minister wɔwɔ polisi panyin a wɔwɔ minister for local government wɔka ho minister for interior wɔn nyinaa ka ho ne minister for interior local government minister for chieftaincy regional minister polisi panyin a wɔwɔ wɔn nyinaa ayɛ mu ma. Sampa mo kwa akwachi nipa. Ya. Na mo akwachi fa. Na regional minister na Fred Judge holiday no afre say one remand wo. Asemo si Sampa na mo kwa makwachi efa. Mo chi efa aye holiday no. Na regional minister ahwe say remand efa no. Na fa de enya wo. Na pasa na eni mu. Na me ka kire no wone ne nkrofo anya minister mre ye ni nkaso. Why? Emre yeni nkaso. Emre yeni nkaso. Emre yeni nkaso. Ene monya tumi nti momfa nya de mo pe. Tumi na ba abedi munsam nti no. Mo pe bia momfa nye. Why? Na Sampa hene wonwu. Kro no so na di obekọ ho nso. Sampa hene. Wonwu ko ba bia kro na dia obekọ so. Emedi asem obi ofri Ivory Coast me twan kontompo na enkrofo kra gigi ni sika wa hadi na wonsa ye hunu mu no kra ya ma kwasa chincha papata pa abedi David asem wa yemfa asantesem amane kwa so eni asem wa se na obi a wonu free Ivory Coast won ma emaka omeka asem wa anyi ye no osma kwa kopoka makweka ho yedu abesia wo na na abesia wo na abetene mu abepe adan yedu na abesia wo na mu abebi sambre dan na fero ye bisia pro anja boso bibia ye kan ye bia wo ho ya record na makato ani se mompe bibia ye kan ne hase ye kan ha bia ni nyina atintim wo ho ya record bibia wo na so ye kan se ye tiase nti ene ma ni bi wo a o ti ase enye yi sa na maintain so sa maintain so sa wa regional minister o sa na ni kure wo ho ya bua na atebubu one wo ma ye ba ko susu o sa asem adi kuro ba ko ya ne dia court ya bua bia ya ne dia na so regional minister o no okota atebubu achi na mo ye ne ma na we mu nyina de na de nti na o se basa so sabe tukumase ani se referee maintain na so wo kumase amante e ka santuma ho any se referee Sampa ni se referee Sampa any se referee beku ni se referee beku ni nyina aka ho ka santuma ho na nti me nana no koje na se na drum me so na se mo amote a me no mote a mo so mo amenkwa mekun maje ma de ni nana no koje ni nana mo ko aje no enne wa se na nan nyina abua no eno etunkoje enne ni se ja ho ekonu so no nko a o se nyina ya tan chi eboa na nyina san ya de wo mo a ye kwa ha ba nyina me ni ye nyina mo hwe ni ye se wo kwa no aba ni nyina ya koso nyina ewura woni ya ni ati e bi e kose ni abase ye kose ni nim ni nyina ni wa se ya ye yam ni anfa yan sum santene ni asantema ni se ye otu ye hwoti ye hwoche se wo
Achame, what's in somewhere what was a mayor? Joe. Standing committee, no. Ashanti region, Bruno East, Ahafu, and Asante Achim Prasoka. Joe. Ye nipa mienu about Joe. Had your was Asante Achim was and bar no diaba. Joe. The award Bruno was mienu no diaba. Joe. The award Bruno East mienu no asem or no modiaba. Joe. Ashanti no modiaba. The Kumasi Fonsus are mienu. Joe. Santibantem, Kumase, Bruno East, Bruno Ahafo. Omina obi abayi mienu. Baby awo piano, asemsia na diaba. Oh my war Bruno Semba no woman of the star. Here the abetu committee, standing committee. Omo Bruno asembesiwa no ma badom da abetu standing committee. No ma hwe masa. Omo wa hafu sa ye ne wa Ashanti. Asante Achim so no mo yi nipa kan. Asante Achim so mo yi nipa kan ho. Nyina ba standing committee ne hwe a omo hwe mu a na aka mo. Here the abetu ye ni. Na fe ye hu anamo se wo se ye hu za ban mu na obi ya na ye tu anamo ko ho. Ha na so na wo se afra ni afra ni pa na ba na aka. Nya se afra ni pa na ba se be fe na ba. Nya se tu anamo a tu anamo. Itimi en sa bia be kama. Tie. Achame sa na ebe se kama. Joe. Ba ni ye yi ni pa na achame me busa mo musa na na mo da ba ni ye yi ni pa. Ena me mo bibia anto mo nkama me hu. Me boto a ebe kwa ba bi ye se yenyi mo nkama me hu ni hu da. Ode. So munshia anwere ho brofo Bruno dwene ho Bruno is for dwene ho Ashanti dwene ho Asante Achim dwene ho Kumasi for so dwene ho obi ayi mienu no ma pecha ma de ato ano Joe. Bruno is Ahafo Santibantem Asante Achim Bruno munyina bia munhyehyehia muhia obi a munyi mienu ne kometo ewranim ebetunu ni ma obi chairman ada mama na edi muduma chairman so be ka ho encheju di anim no ye di akweside wi a na juada na wotwe ye encheju Joe. sile Asante atie no akweside na edi wi a juada edi nim no na wotwe encheju the encheju bia ye behia esa ye behia be mpren wotwe wa Asante Joe. mpren so Asante wotwe ne de wi afibia sa na nkanche encheju bia ye behia nti ehia afinu no na se ehia be nso anase wotwe nsibo bia no na benya na kaniye sere be ya na bia de be hye ne kraten ze encheju bia ye behia wa Joe. encheju bia be hia na monhye nso akwaside bia na juada no na wotwe no ena ye encheju se duwa sa benten be ni be hia e wo Asante man council ase tabre no Joe. standing committee the dikan de encheju dikan de standing committee enro sabre no yi members ni yabani aka na ewie bibia Joe. encheju awe no ma dikan de enu ho no na se si de ka kire mo no bia o mi mienu enu na ensa kan nyina na de na di wa ase enso de mampo hene so aba onso be kan ho Joe. mampo hene so be kan ho na ya hihye na afi ya no ti ase na ya hihye na fe ya sha ase na de encheju no anso free na cross eba ho na so manhini bia eba sabre na de be hye nye de hunu bia mo fa Joe. mo sha nso man bia ba tu so be so ya enchejuo na de be hye enye da hunu bia enchejuo na be so Joe. oni akro eba ne obetwen akopem encheju anza no aba Joe. banya obetwa enchejuo anza no aba amesi no pentem asai no odwane se ye be ba betu na ye be chi no dem ho Joe. o pentem mo so ya da bi ya ma kwan se kufa so ne be so ya da bi obetwen ama enchejuo na du ansa ante no so ye nhyehyɛ ba ku na mmegu Joe. se ba kono efititi anya nde o hoda da otufo se wo hye bukina no de the kwa sabre 60 something nya encheju anadwo na abesai Joe. o say yes John encheju anadwo kura sabre kura de anadwo kura na ema nana no Joe. amre no kane no anajo ne ya sotene nya anadwo pa na yesai ene na ati apa so ye be ene no Joe. nipa ni free na eba nti ye be yensa ne no nipa ni free chiri ba ntini ana e ba ne aye ntem se obetimi atima ko ba bi ba enzo kura de be hye
Yɛmo ani bread ya yɛbɛmo ata na dwo na akɔ. Joe. See, any place here na same part ya. Emu atena na dwo bia na wo. Ɛno ne ade a ɛwɔ hɔ sisi. Sintumfo no ni na ade a wo. Anan mo de tosu bio nso a wɔ sɛ me ma yɛhu ne sɛ. Joe. Me kan ne sɛ na nipa besoe a wo ma konwa ho mpanyinsɛm kra yɛnim. Joe. Sintumfo de kaka se tosu mi no mate. Se na nan mo besoe a wo ma konwa ho mpanyinsɛm kra no. Wo muni. Na kan pɛ sɛ asantesɛm kra wɔ hu. Na wo na konwa ho nsɛm na bɛrɛ ko na asantesɛm. Basa asantesɛm so wo muni. Fansa ntam kɛseɛ. Joe. For Vincent Tankesia. Sɛ mo na ɛka sɛ ne ɛka. Joe. Tankesia, why no one pass or can send it? Wo bɛ ya sɛ wɔhema as wɔba panyin wɔne ne bate akɔ wakɔ tankɛseɛ agu no so. Joe. Ana wɔhene na tankɛseɛ agu wɔhema no. Joe. By the artist, Ebi si da. Wahema, it's like cantam Kesi in the paso. Then it was it in Bassa. Ana sɛ bɛma na tankɛseɛ agu ne maame so. And as a bearman or Heno, but can't take a good man. Ɛno so si da It was a free hinting in his heart and so ever do. Joe. Every hefa. The free him. So no maame adekro mu ye mogya na se fiase ma. Mo abusua panyin wɔ hɔ wɔnkan jase hene wɔ hɔ ne nkan. Wo kɔ kan tankɛseɛ wo kan agu ho. Wo kan agu ba no so ana wo kan agu maame no so. Joe. No maame wɔ hɔ. Wono oba wɔ hɔ. Na asɛma ba na ka kantan kɛseɛ. Na wogya abusua panyin wɔ hene. Wogya jase hene wɔ hene. E fiase a ɔsɛ mo hwɛ na mo sisi. Na mo kantan kɛseɛ. Deɛ no Etie. ɛyɛ ntam hunu anya ade a mo totɔ. Yes, I'm there. Ba na ntamu anu. Asɛm bia si mo ntam a wɔsi esiesie no ofie. Joe. Was say asɛm bia si wono maame ntam anaso oba ntam a. E bia sisi. Sisi no sisi. Joe. Etie. Saa nneɛma no nyinaa yɛ nneɛma a ɛnyɛ ne kwan. Joe. Saa nneɛma no nyinaa yɛ nneɛma ɛnyɛ ne kwan. Seko a mmaa seko amanhene no na wo amanhema wo seko. Ɛna kumase abrempɔn no maako bi pɛ ahemafo na wo seko. Joe. Seko ende Ahemafo no. Social media. Bia Na bi da. Ani sɛ basa amanhema no ɛna kumase ahemma no maako. Na wo seko. Ɛna wo seko a omu wɔ ho kwan so mu dem. Nyɛ sɛ obia obɛnyɛ sika to seko ntino. Na bi. Joe. Etie. Afɛfɛ deɛ nyɛ ne kwan no. Joe. Ɛyɛ ma hinie akɔkɔyɛ afɛfɛ deɛ ɛnyɛ ne kwan no. Etie. Kwan no. Joe. Kwan no. Oh. Ɛna yɛsɛ mo na mo anma fakyiri. Nyɛ nipa nyinaa na de kyiri yɛsi ɛso. Joe. Na nipa nyinaa na de kyiri yɛsi ɛso. So biara. Bɛhyɛ ne yɛ aso biara ne kyiri yɛsi. Ɛno nkyɛ sɛ wo biara na de kyiri yɛsi. Ɛno nkyɛ sɛ wɔnyɛ hino wɔ na sɛ ɛnyɛ mbom ɛnyɛ biara ne de kyiri yɛsi. Etie. Konwa ne bi wɔ hɔ ne udin yɛ ɔpanyini. Joe. Konwa ne bebree hɔ a edine da so ɛnyɛ ɔhino ɔpanyini ne da so. Etie. Ana ne yɛ frɛ mpanyin. Ɔpanyini. Joe. Mwasi fɔ mpanyinfo bebree na yɛ ɔpanyini. Masifo mpanyinfo bebree. Joe. Ɔpanyini. Ɔpanyini sɛ. Man bebree. Man so bebree. Ɔpanyini. Ɛnkɔ akyire kura papa ade ɛyɛ fɛ sɛ sanahe papa panyin nyantakyi. Joe. Kwachi bra na sana hini papa. Panyin san nantachi. Panyin nyantakyi. Panyin nantachi. Abranse papa ɛyɛ bigebra saa. Joe. Panyin. Efromina. Etie. Eti ɛnɛ so dabrakɔ yɛ afɛfɛ deɛ ɛna ɛnɛ nana so egbonran ide. Joe. Ɛnɛ de bɛtɛ nana no bi afa na sebre no bi afa berima bebree baafo. Na mapa apagya. Wanhyɛ kyawkyaw da. Joe. Apagya wanhyɛ kyawkyaw da. Apagya hima hyɛ kyawkyaw da. Joe. Hima wanhyɛ kyawkyaw da. Etie. Asante ma hyɛ kyawkyaw nam so be hyɛ kyawkyaw. Joe. No man sante ma hyɛ kyawkyaw no so hyɛ kyawkyaw. Etie. Wɔhyɛ kyawkyaw no bi tukuta no. Tukuta no hyɛ. Ɛne ba ku ya sɛ ɛno na no wɔhyɛ. Ɛne wɔhyɛ yɛ ansa no wɔdi wo. No ano hyɛ nti na wɔdi wo. Ahena na hima amagya mpɔma saa. Ahena na hima amagya mpɔma saa. Etie. Na edi ɛna yɛ de nso ne wɔyɛ apagya hima. Nso no yɛ apagya hima sɛ nan deɛ ebi kura saa ho ɛkɔ hyɛ sika mpaboa. Hima anto ase. Etie. Santima mu ase anto ase pas.
nneɛma no bi wɔ hɔ a mokyerɛ no fra saa anyɛ ne kwan no ɛna mo nso moayɛ paasɛm so asɛ mohu nso obiara nso ntumi nka Job. Yewura ɔhyɛ n'ahyɛ me nso ɔmo nyere ho nneɛma ɛne sɛ nyi wɔ no wɔamatunu akonnwa ho ɛne sɛ ɔfa yɛ wɔ ho nneɛma ɛni wɔ mo ama no bi ɔte ba ɔsɛ n'ahyɛ me hete kyerɛ nipa no ɔka kyerɛ o efi na ɛkora ahyɛ me yɛhyɛ no so nyɛ akonnwa biara na agya afadeɛ ɛwɔ ho wohu sɛ bɛkɔ ahene na asi kurokuro so anyɛ wo Job. mo sɛ bɛkɔ ahene ɔna asi akokoro so a ɛnyɛ wo wakonnwa bi na ho akonnwa bi na ho Job. ayi sɛ afɛɛfɛdeɛ ne sɛ na ɔno ɔte asuadi wo nso wohyɛ bi Job. afɛfɛdeɛ sɛ ɔno no na si nso so woyɛ bi yɛnyɛ nsaa nyɛ ne kwan no Job. wa mahene bi papa nyima bi a ntakankyɛ ne hyɛ Job. efiri hin na pato ɛna bɛhɛ na kyekye ɛnɛ deɛ mode aba yɛsɛ na ma okwan mu ahyɛhyɛ ɛkyɛ ne ɛyi no bi yɛde abɔ ho wohyɛ bi dabɛn mo hyɛ bi da bɛn na mo hyɛ nkuo no anaasɛ manum ka ne sɛ bɛkyɛ no mo hyɛ bi da wohyɛ bi dabɛn na mo hyɛ di ahenkwa asom hia ahene ɛde bɛfa ɛyɛ ankaase hene de bɛfa akyɛmpem hene Job. wɔn mu akɛsifo ahene mu akɛsifo ekura mɛ ɛho so obi hyɛ bi da Job. tumfoɔ sɛ ofiti yaa na ɔbɛtena akonnwa kɛseɛ so ɔsom paa ɔsom nanan bebree wɔahu nanan bebree ahene mma titiri sɛ obi ɛwɔ saa nneɛma no biara ɔnkɔ yi a saa nneɛma nyina obi amfa ne papa sante hene na ɛhyɛ no ɔno ne ho aso ɔkɔhyɛ Job. asante na ɛhyɛ no ɔno hwan sɛ ɔno kɔkɔ hyɛ ɛso nɛ yɛsɛ mode fo na mode nneɛma agugu mu nsa nana ɛbo nana ho Job. na deɛ bɛkyɛ na yɛahyɛ na mɛda ase ekua nsa nana ɛbo nana ɛba nana bɛn nana bɛn na yɛka kyɛ mu nana bɛn eti mu hwɛ yie na nneɛma ɛsɛ ɔhene kasa mo yɛhwɛ ne yie na nneɛma di a ɛni hɔ no yɛma ne ɛnkɔ hɔ yɛhwɛ ne yɛyi ne nyinaa firi mu na Kasa kyerɛ. sante siteɛ sante amanneɛ yɛnhwɛ yɛmfa nyɛ adwuma yɛnya afɛɛfɛdeɛ no o afɛɛfɛdeɛ bɛm ɛnyɛ nti mu yɛnhwɛ yie ne ehu mo yɛhwɛ ne yie yɛnhyehyɛ biribiara kamakama yɛhwɛ yɛhyehyɛ biribi a biribiara bɛyɛ kama woyɛ baa panyin ne yɛde wo kyerɛ sɛ ɔyɛ baa panyin a wɔwɔ baa panyin nyɛ Job. ɛnyɛ kyi yɛnyɛ kyaakyaa no ɛna ma ɔyɛ baa panyin Job. baa panyin yɛde wokyerɛ sɛ baa panyin woyɛ baa panyin ɛnyɛ kyi a na akyaakyаа no ne ma yɛ wo baa panyin dabi baa panyin no deɛ ɛgyina hɔ Job. eti deɛ bɛdi John. wɔde ɔyɛ baa panyin kura ne yɛsɛ nana hema ɔnyɛ saa na teɛ ɔyɛ baa panyin kura ɛsɛ nana hema nso ɛnte saa kumasi hemafoɔ bɛɛ kankan ne nyinaa Job. mase ahema kakraa bi ne nyinaa bɛtu bɛyi ase deɛ kumawu nti na mmaa ne sɛ ku bɛyi ase ɔyɛ anabakɔsɛm wɔ hɔ bɛyi ase hema kumawu mi bɔ a bɛyi ase hema anabakɔsɛm wɔ hɔ ɛnti ɔda se kɔ mu no ma ɔda mu ɔde kɔ ɛna ɛde ama no ɛna ɛde maa no bɛyi ase deɛ kumawu nti bɛyi ase deɛ kumawu nti bɛyi ase hema ɛwɔ hɔ saa nti sɛ kɔ no ɔda mu eti adan obi nso sɔre a sɛ ɔsɔ wɔnfra pakan akyerɛ sɛ wɔnyɛ hene Job. na adeɛ baako so aba apakan wɔnyɛ apakan hene koraa na ɔda baabiara na apakan no wɔnyɛ kosua asa na noa no wɔn mu sɔre firi ha pɛ wɔsɛ mi da pakan wɔsɔ afiri ase ase koraa na ɔda apakan mu akɔ ɔbra wɔnyɛ apakan hene koraa wakɔnwa pakan ni ho Job. wɔnya apakan ni ho a wɔba akasɛ wɔ ɛno sikɛti nkyɛn sɛ bɛyɛ wakɔnwa ne ni hɔ woyɛ hene na ɛso wonni apakan Job. wɔkɔnya obiara wɔ ne deɛ yɛahyehyɛ ama no nti woba na apakan ni ho apakan ni ho ɛno nkyerɛ sɛ wonyɛ ɔhene o woyɛ ɔhene woyɛ hene etia obi wɔ hɔ a ɔsɛ mpompo nsuo wonni mpompo nsuo ase Job. ahweba akora yɛ afra panyin sɛ mpompo nsuo Job. odura twi mpompo nsuo wɔn mu nnem sɛ ahweba no koraa yɛ apanyini ɛsɛ mpompo nsuo Job. mpompo nsuo Nabi, nti mo nhyɛ Job. anyɛ ɛna ahweba nso kora nyɛ obiara na atwi ahweba no amu koraa no ɛnyɛ obiara na atwi ahweba kora nyɛ obiara ɛnyɛ na obiara na atwi Job. ahweba krakuru no mu nyinaa wɔ hɔ ɛno nyinaa yɛ nyinaa bisa wɔ hɔ nti nneɛma no bi wɔ hɔ a yɛ nwonwora a wɔsɛ yɛhwɛ ne yɛkyerɛkyerɛ nnɛma no bi ayɛ nwonwan mmerɛ no aso sɛ yɛhwɛ na yɛkyerɛkyerɛ no na mmom sɛ moantumi ahwɛ nnipa anim anka asɛm deɛ yɛntumi nkyerɛkyerɛ no
Job. Say, Timmy, penny man can't some man, General, Yans, Chili Pan can, as a man, Jan, way, when the pass away, way, men from my find your one, and it me, or say it to me, and yes, I could draw, even penny goes here, if you catch it. Oh, me wa hai na me trans na Job. fa Etienne. pomponzo ntakrache wa bram nim nipa na nan mo senkwa etuamensa no amede ma ye ne a Job. ko fa bia ba mede ma oda ban Job. Oh, I say a boat gaby, but in a pumps your takrache. Look, and another crabby, and sometimes at the mouth. Do only be a only branch of what is that? abakwa hina oti atrimudei ena man bi abakwa hina atrimudei we Back my leg by a being. Simudura. And I'm untremended. abakwa hina won atrimudei nyina awura won na na ado onu aketo asesa no no so afa Me as you can want to us and one. kakra bi ne no ba bia wa bio wọ́n sẹ́ ma pọ̀ kura wo níbi amúnìm sá. Dẹ́bi adẹ. Adentina. Fún àmà mọ̀ pé ìfọ̀ yìí náà sọ akọ̀fẹ́ bìí. Adenti. Etienne. Fẹ́fẹ́ díẹ̀ ní òbí adẹ. Yẹn sẹ́ àdá fẹ́fẹ́ díẹ̀ o ní òbí adé yẹn máa yẹ ọ̀hún. Bẹ́ẹ̀ni náà tó ń ti nù ayẹ lẹ́fẹ̀ẹ́. Yẹ diẹ mẹ̀káàkà nsẹ́mi ẹ̀wọ̀ yẹn ni mu nọ wọ́n sí Job. Job. Wọ́n sọ wẹ́n wọ́n kàákà nsẹ́mi ẹ̀wọ̀ yẹn ni mu ní sáré kọ̀mìtì nsẹ́mu nọ ẹni nìyẹn a ọ̀sẹ̀ yẹn nsẹ́ yẹn nù ẹnu ọ̀ka yẹn. Adaduana no ẹ̀sì yẹn fẹ́ nkọ́ tẹ̀lé apàtẹ́mu no. Job. Akonnwa no ho mpanyinfoɔ kura enim ho akonnwa no ho mpanyinfoɔ. Job. Adaduana no ẹ̀sì yẹn fẹ́ nkọ́ tẹ̀lé apàtẹ́mu no àdìgbò ẹ̀sì yẹn nkọ́ tẹ̀lé apàtẹ́mu ẹnu wani sẹ́ nkọ́ tẹ̀lé ní akonnwa no mpanyinfoɔ ẹnka akonnwa no mpanyinsɛm ẹni asantesɛm mpankyerɛnsa no ọba abisua ẹnu mpanyinfoɔ no mpo ibire enim ẹbẹrẹ mo tẹ̀lé káàkiri. Akonnwa no ntam kura yɛ sɛn. Job. Akonnwa no a ọba tẹ̀lé so ne ntam ẹ̀yẹ sẹ́yìn. Ɛyɛ deɛ nti na baa yɛ. Ẹ̀dẹ́ nti ẹ̀na báyẹ. Etienne. Bebree nim akonnwa no ti ne kura bibire nim. Job. Akonnwa a wɔbɛdi no ho edin kura akonnwa no din de sɛ wɔnim. Job. Ọba bẹ di akonnwa no ti ne kura ebi ni. Ɛna yaresa agya nsuotu bɔntan kɛseɛ ka ɛna me nana ne wei mi na wɔawe ne baaba ɔka wia na awura fi. Job. Ẹna ọba bẹ gyina ase ẹna mmiri aso a yẹ bọ ọba abẹsọ ẹnu wa ne ayaresa akyerẹ ne ẹdẹ ntiri mi nana ne wei mi nana ne wei mi nana ne wei nsuotu bɔntan kɛseɛ ka kɛkɛ ɛnafa. Wo nana na wɔka no ebusa sɛ ne ho mpanyinsɛm kakra no sɛ wonim no aso awe ne baaba abɛgu ha na ɔka. Wọn nana na wɔka no ediri no ɛna ade ato tiri mu o na nana no ho mpanyinsɛm ebusa wa mo ntumi. Etienne. Ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ tenten. Job. Ne nyinaa ewura ɔka nyinaa dabia no ɔka yɛn hwɛ yɛn kyerɛkyerɛ nneɛma santema mu. Nti akyɛ me ɛno wɔ hɔ a standing committee no ba yɛyɛ meeting no a na yɛayɛ workshop ne yɛka ne nyinaa. Job. Wọ́n sẹ ewie ne nyasa ne kọmiti ne wie ɛbɛyɛ workshop ati ase na ne nyinaa yaka ama nananom ehunu ahema no soso ɛmu.